Meda me ho adi. Me presento. Yɛde sua no mfitiaseɛ no, yɛbɛdi nkan akan no Italiano mu. Na afei wabɔ mmɔden atie na sɛ kasafoɔ bi wɔ hɔ a wonhyia da a na watwerɛ de ato hɔ. Na afei yɛakan no mu awie no na yɛde twi no nso asan abata ho. Na yɛde atoto ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ nteaseɛ no ɛbɛba. Pamoja sɛ subscribe na click bell no so afei like, comment, share. Grazie. Medase. Meda me ho adi. Me presento. Mi chiamo Giovanni Monti. Sono nato a Varese il 9 marzo 1955. Abito a Milano in via Colombo 12. Sono coniugato da 30 anni e ho 2 figli ormai grandi. Fra qualche mese diventerò nonno di una nipotina e sono molto emozionato. Ho lavorato per 20 anni come impiegato. Adesso sono un lavoratore autonomo e faccio il negoziante. Afei, yɛde twi ne bɛbata ho. Mi chiamo Giovanni Monti. Yɛfrɛ me Giovanni Monti. Sono nato a Varese. Yɛwoo me ɛwɔ Varese. Il 9 marzo 1955. Ɛwɔ ɔda ɛtɔ so nkron. Ɛwɔ bosom ɛtɔ so mmiɛnsa ɔbɛnim bosom no mu. Afe apem ahankron aduonu enum. 9th March 1955. Abito a Milano in via Colombo 12. Mete Milano ɛwɔ via Colombo noma edumienu. Sono coniugato da 30 anni e ho 2 figli ormai grandi. Mawari mfeɛ aduasa nie na mewɔ mma mpanimfoɔ mmienu. Fra qualche mese diventerò nonno di una nipotina. Abosome kakra di yɛnim yi ɛnkyɛ menya nanabaa. E sono molto emozionato. Na m'ani agye kɛseɛ paa. Ho lavorato per 20 anni come impiegato. Meyɛ adwuma ma obi anaa mayɛ obi adwuma mfeɛ aduonu nie. Adesso sono un lavoratore autonomo e faccio il negoziante. Na afei deɛ mmea mebie me so tɔ mmea na mehwɛ m'adeɛ so. Sesei yɛbɛtwerɛ yɛn nkɔmmɔdeɛ no nyinaa na wode atoto ho ahwɛ sɛ ɛne wo deɛ no a wotwerɛ too hɔ no ɛno no ahyia pɛpɛɛpɛ a deɛ ankɔ yie wɔ mu no na kyerɛ sɛ na wode atoto ho na wasesa. Mi chiamo Giovanni Monti. Sono nato a Varese il 9 marzo 1955. Abito a Milano in via Colombo 12. Sono coniugato da 30 anni e ho 2 figli ormai grandi. Fra qualche mese diventerò nonno di una nipotina e sono molto emozionato. Ho lavorato per 20 anni come impiegato. Adesso sono un lavoratore autonomo e faccio il negoziante. Okay. Afei deɛ yɛde bɛsi ha na maka sɛ abikura di te hwɛ wo ho so yie. Arrivederci. Bye bye. Ci vediamo alla prossima settimana. Yɛbɛhyia na wɔtwe foforɔ a ɛbɛn.
Ciao. Pamoden sɛ wobɛsubscribe na click bell no so. Afei, like, comment, share. Grazie. Medase.